You apanchene so abo apanchene no no anso de kan ye wo se o ba me fie koto ho wo so busa akonya tete kaso mu you ela mbesa me kire so abo anwansa so ni hwie so wo wasa ne nsem ani ehunu tete na ni ho a aso tete de wo ho you abafra bonwa no ma chechede oh na sabia kro to sabe nya dompanifo so wo babone a ubu gvetire bedwam you ana abo achechede na aso ne kan ye wo se woto de ne nsa beduru oh na sagya achechede koma aganya hayo achechede akura na aso ne kan ye wo se nka ka mafa wona ka odi ka fa obofo kane abo ko twa mansa wo se so be fa achechede abofo ne konkro to na yam saa na mbesa me kire se amanse abo achechede na ne kan wo se ensa kwa ne nsa aba oh na wa mimu ne ubube sabia kro to sabia nya do wata de atete wo sa so nkatagu na osi akonkon ya ye boje so na ese pa hia na hia wana se hene na wudi yo ene aboa enwanu ale kan wo so me hunu so ohunu no so ne ho so hwa na odane onyini dane topi oh sabia kro to sabia nya do mpanimfo se aboa patupre minim na me ne hunu pego ye yo sekanti aso gine ho abofransem oh na sa mpanimfo se abofra so ogro sikano a etwa no na emu wose onom sikano de a enye ne hwe yo usuro pimpina krata aso nuru abayanim da oh sabia kro to sabia mpanimfo se usuro katane ntia wonti mpanisem yo se wo hye sumusu no ampere wo munimu a yehwie nsufin gu so oh na me ahokyera mato ma ho de be de na manse ba mamponcha fu abagisa me na yi yo sanso na sekan akoka papa anka enye twere de aben ne papa bibia akoka papa anka enye twere de aben papa ne dom yo ene me chere sa abrobro kosu ade be yen seda oh abo abroma wo se kwantie musu yo ade aso san di nsine so hyeche oh na sa pusu na ma bofre boti kwa yo ene na me chere sa wo kona abo akra ma sia pata so anye obi na adini si wa no no ane foroye before so di nsine so mo home ne so mo ntuase yo abo ano pe kokwa ya na ode no hu chichirisie ode no hu twitwirisie abusia tokwa ye ko ekeka nwi so ne ntuase yo so bi atini kobo so bi mu ana anu adwo so bi so mo so bi mu no akopo mu a we kwam yo ene na ma kira o se wo so twen me so twen so ma me hwe twen se kinsire mienu sengeduam ne tokura kura ka ni ano yo ni fra ni ntimi nkire ni yo ko ni fra ni kwan yo oh waka no kure pa na so mpanimfo se sabia kro so se nyado aboa ne so owu ne ye de ne ngoma abrabodini enti no wode ne tirigi akora bo no yo aboa nso de ne huhu na nwe na fu waka no kure pa na sabi aboa futu kokoni ne waso opeda brenti ne ode ne hokobo kokwa mansa no yo aboa futu kokoni na so de kan ya wose wone kwato nsra fikurum ba jo pen kwatentia na obata duadum yo saa na mse mesa me kire o se aboa aplenken se ma wose amfa ni ha ne ma me kurum oh na duadum si we mu waso obosom dada na sabi sasabon sama sa betra se aka ho yo ana mesa me kire o se so obaswa na wa mana nsu a onyini a usuma no onyina kuntu kantan ne anim se obeso am mofra ne panina nya bi ate adi etu ayonko ho asitu aduam se na obeso atetenhuo atete agum mofra ne panina ni etu ayonko ho asitu aduam ene waka no kure pa panifo se de wo no no ham mpanifo na ka ma se antetenhuo tu ato yenhwiri ntiraja na se mo kwa ate se atetenhuo abo awansampo bi se wodi funa ni mo yede ka ho sie oh na se ho gwan so afunuti yo sana mbesa msema che se moja mu odu sini nsuo oh me na apia kubi aye hre ni ba mu hene wona kan wo se sabi kront so sabi nya do se ofie ba ban samampa no kire so na be wu kan yo sana mbesa mchire se achechide pa no moja dodo a di nsuo frama no sabi kront so sabi nya no panifo asisi edu amanfo so na ya kai anom yo sana so na mbesa mchire se sana mbesa mchire se ya kai anom na atua ne sanom yo ene wote mo pia fo aro ma akura so ye ni ya no so ye mfre ya no yo ensuo to apetampi ensuo anto atampi oh sabi akro to sabi nya de se ensuo to ya ne anti ade che yen so panini ye hunu fo amanse wo de ba menye ma sabi mprado asa ma menwe ne yesu kra ye jahim no kra pa na sabi panifo se so prehin no anya na wo se sabi o pata brani yo ana na mbesa me kira se ye ma wo hini no ani ahenkwa akura abo obrani admako wo so obekum di pa no wafa no ho de nefri kasa se kire yo obra so twowu waka no kure pa ne mpanimfo se ayi se sama ububu ba na ehu no nya beduru nya hu bi yo so o fele wase so bebla o batete wiche o no kure minua so wase tan wa wata wachire ko fa de ba ma nwale yo na mbesa me kira se etire so wo ha ense kotodweche o oh na so to bo ma na ko bo akontaji tiri mu a na otiri na ye yo ani so boy kotirim se oni yire na kwa atwe a wotwe ma nkontaji yo asumro fi musu jua na abo akran be nya dabere o se woto na wukum so na de wugira atwe mpon so yo ana tu esu nya achitafo a na bo oh na tu ne tintiri mu kura ammo na ntietiam yo ade a abo akran ma hu na oposo no agina mo hu na obuna ni chi o no kura pa na sabi abo agina mo na wo kana asem so okuno kuruma na ofre na jakra
yo agyinamoa ni hɔ a na enkuro di ahurisie so obu suma ye suma wo suma yo saa na mbesa me kyerɛ wo sɛ me no bɛkɔ edi dada awusia so kon sansa kyerɛ na de sansa bɛ de sansa hia ehusia bia no hɔ egya ni ase o wa ka no